say sofo ni wiase say obaka che say sofo wo wiase pa de sofo ni ho debi kwa na say bi o mezo kwa munya nipa omekum omunya nipa debi sofo ni wiase yesi no omo ya madwe say adwuma na omo oche hwe awoyofo dago ayifo a friend say omo sunsun sole ene wo de say wo ye adwuma nti wo de hwe the war wo gina ho nti because abofom ni nyina omosa se bibia ye na asase so bia omoa ono no gina ye na wo fie no ana wo ye na ose da bi makomo bia ni machi enti sade me beko zunso mu na me wi amakofa suma no abahya me dem na masomo no enti omo atisi se ye de pepepe me fie gina ye wo na fa mi o ti fie gina ye na me fie gina ye na wale me ka hu a ye fie bosom na ka me ate go so na ka me no me ka hu nipa be se de be 16 se 18 na kom nipa na oda ho no na spirit ni so gina ne nche o ye de ne kwase ye odi nani oda wo ni nyina spirit ni so gina ne nche o gina enti ye de ne kwa mkokoduru na mo de ne sha efom wi a o gina ho hwe mu se ya sana akwakoda enu ntina se bu o ho na obi na ekuna won say omo different to wa nipa ko ne ba wa na samankom ati esi ne so no na ade na bo awura no de ne na spirit be fa no na bo awura na wo ka de obi di aye no na ade na wawu de akwaje fridi ma wie na ye yi ne beto ho no afi de sama no etimi abo awura nipa no mo ka na asem enye ne busuani o eye obi ofra ponten e na o sheri mo eno so otwa ntra na upe media wo tena so ka asem obati sunsun mu asem ade ahinta obati a eno ani so nipa tv dia ka bia disabolish metamasi brafo yedamase disabolish eneni jesu kwaba nananom som na afi no eniema wate wahu na opesa woni yeche no eba ahemfo nsam efiensensam afi nso yesetiti obi ka titi obi kire emudo empenifo betimi etie ubetimi afre line no yebetimi aba onchen ne aba beginchiremu yebetwa pimpenifo ahemfo achiamefo ye na omu bedidi enkomo afre nso se wo kronkitom na se wo hu ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo krom tetesom eno ena ewo ho yebetwa epri ye na nanom akonfo abosom na ankasa ne na omo adi nkomo ubetimi afre yebeba ne na aba bedi ho nkomo memo we biara kwa aba edi ne basru nipa tv5 eso ene ye ne me maame soroko crash ya efi se ye ba ha no musie no ye ntumi ne metwetwe nkomo afi ene blabba ma ye ne ba betwetwe nkomo me ne me maame se wa oduma ka asekese ene ba betwetwe nkomo ye ba bedi nkomo e de afa ginaye ehu ebusuye ginaye ye se tete no ne ye nananom ekofa ginaye de ba fie ena yesi apam enti apam ni ginaye no ye no kra na se bia ye nananom twa nsuo na bi omo kan nsem ekire nsuo no na omo kɔ no ni nyina no eye ginaye ana kame ho ye ne nana endi eho enkomo na se ye wi a ye de abusua agudie e de atoaso nana pacha ne sisi aja na ndum nananom tumenti be ho ye pa e de jano masi ye to nka chepa mwana mhwe mo ni musambe ba ya chepa we de facha ye se dada nyina ye ntumi mbaye mati ye da se wo de cheye nana we de wadaroma ye kase gina ya sen na gina ye ti yo gina ye de ya tie fo me chiampa me gidi se mun nyina mo ho ye mote ye nka ache na itutu kwan akrafo na yakwa beduro na onso afi no nyakwan won so ye de abaha ye sabetwetwe nkomo se ka se ginaya ana se ka sa apama different okay ye nyema mienu ginaya nko ana apam nko apam sise ne se wakọ bosomso na kwa apam ana wakọ nsuo bi ho na kwa apam ana wo twam na wakacha nsuo se asuo ade we mi de gya wotimi ye mame a meda wase wantimi anya mame no ne hwe ti se oyema no ame one no wa meda na ase a one na apam na no koyi ne nti no se ochew okay nti apam no gina kasa obeka ena efre na apam okay do kasa na se me wa ha na mpese me di me hu ba beja apam na bosom na ye de ebekọ
nti ese bosom no otime bo ho ban just anytime bia no wodi wachi se obo ho ban nti se bibisi a obehunu aka so so bibisi a so ka kire bosom na entempa na oba abehwe nye se de bia obedi wachi die ne nso so de bia wodi wachi nti obi wo so a oba na okoye apam no wi a bo ha no yi neni bosom ntime franka yen se obi a wodi wo ho abejame wako ne makwa apam na bia mente won kan ya na me hu obi mu no and obi wo so me fan say otru nsuo bi mu okoko gyina no aka ne nsem nana kire asuo no asuo me no okwa apam a me no okoi se wutimi ye saade e wo mame a me yesi ama wo be fa na say keke ade na aka yen so betima akwakosi se si no o amfa adekro na ama apam a ne nsuo no koyen se de ope no or the bayo na yeso 15 years no abechew obetima de ne ho adi akyerew abeye bibia mo ho se wona na kwa apam bi nti se wadi wodi abeye ba wo bu wani nkoso de a obama ho sunsun anso okay nana ginaye no nso ginaye de ginaye ye kase ginaye ye se obi ewo fie me fa nse me hayi me wo na wawu me wo no wawu ye fi obi awo anu owu a tete no na o matu anamo utu anamo a na akọ okoba bi o mo se di se obeye ginaye ema efie no nti ginaye na bewo no ebi na efie skanko a na wa ha nti owu anu ma wo mo se fa skan mesesa na ye fa ye ginaye ma to di skan ba o mu di beka ho no mu di aye ginaye no mu di abese fie ho e di amaw teno na ye frɛ ne ginaye no no nche se ebia konfo na beko no ne de ade ne beba be hye ebia o de be hye ono na so ne so na emum no de bo de beba wo fie obo no ne sunsum no bosom na okom no eno na o de bi be ye ginaye ade ama fie na ewuo no ene wo ha na kɔ obo wo so otimi kase nana efie de bia ekoye ginaye na bia daache enim de be sinti ye no wo ho oye no fio oye ne fio ginaye na na wasi no nti se okoye ne sese nipa no be ye ginaye no se obewo mabes edu a se nipa ni nyina mo hyesa ginaye na se se nipa ni nyina mo hyesa sunsum no ase nti bon sabi amaame no wo ye no na odo okọ no odo akwakwachia ne yakobo su ni edwaro ni etwa bi mpesempese nti ye mpesempese no du ba bia ne yakwakoyi ye wodin a etimi de bi mama obia so nti de mawa wono so osawo bi ma na okọ sansi one nkura no ba hya ase akọwa to ne nkura no kọwa nkura so be nyino no mo so wo mo timi to aso bo so mo wo mo to aso bi afedi na moto ne kunanim no obekọ ba bi ne aka dwen se makọ akoye ginaye bi ginaye no ye wo mo no mo nyina mo hye sa ginaye na se sem kọhwehwe na mo kọkọpẹ eno kọma na didie anase sem kọ yimuti afiri ho anase mo kọsom ne yie ama mo bibia akọso na se ma asom ne yie di a bibie no ye mama ebeye yie so enti ginaye ne de asechire no ana wo gina wakọgya be fie tete no na ase bosom enno so pi ewo ho de ba ne empie sa na ye empanyfo na embu sede na ye de kototo ba bia se obi ehu sa na obi ekombi no ehu so obi kora ye se obi koma kese nipa no kɔ wura ho usuro niema obehu no wo no ehu nti wu ye de usuro ene nne so de abeye ensesaye enne obi ehu bosoma na otwa ne mpoa tete ne mo ntwa mpoa okay no omo otwa mpoa nti ne mpoa twa na ma bosom na tiatese anne nipa bebre tete no ko ba bi ko ya ade a no mo de aseda na ye de ekọ omo de aseda no kọ enne obi kokọ ya ade na onfa anko osusu kra na oba no na ekọ ba bi abosom wo ekoduru o kokotwa mpoa to batia na se esi department se ba kwa agora ase abosom akaka no department se twam nsuo ya afa no obi okra wo twa nsuo a nsuo ye de na mpoatwa ni nyina so bebe na ya sofo mpoatwa ni nyina beba ma nipa benya nsunsu aso akoma beti atesiri nyina ya sofo omo na akofa ba if so omo na ka chen se ensum we we nyini
we enyi ni we enyi we bosom enye no kore bosom enye no kore bosom enye no kore na sofo kro na ba wo ho no bagi tumi no ode ye adwuma bosom bie no sofo bie no hyenkomo sofo bie hyenkomo Debi o de anso abompai enti na sofo no mo hyenkomo oh ne de say sofo ni wiase say sofo ni wiase say obaka cho say sofo wiase pa de sofo ni ho debi kwa na say bi o mzo kwa munya nipa ombekum omunya nipa debi sofo ni wiase yesi no omo ya madwe say adwuma na omo oche hwe awoyofo dago ayifo a friend say omo sunsun sole ene wo de say wo ye adwuma nti wo de hwe the war wo gina ho nti because abofom ni nyina omofa se bibia ye na asase so bia omoa ono no gina ye na wo fie no ana wo ye na ose da bi makomo bia ni machi enti sade me beko zunso mu na me wi amakofa suma no abahya me dem na masomo no enti omo atisi se ye de pepepe ana won sa komo ye komo no ye kwa abre ya fo ye hwe na bonko sa na wokọ bia beni omotwe ne bonko wokọ bia nkranya omotwe ne bonko enti sa na te wo yumedie na omudi ni ne santimemu ha kreso da bi obi a obi a no twe ne a etie so ho enti wokọ hu na wo se wo no ko sunsun sore ne ye de ne nye enti sunsun ne ye susun so de ni bie no abaka se nsuo na ho na ode ye adwuma wonte be nya adwuma no ni se nsuo susun so de ni bia so ni fie gina ye na osomo no dodo na so ye tegale okay nti se meme tegale se obi ye susun so no ba esia so opemetuma no so obi ba no ope mo esia metu ama no de ope bia no me ya ma no do ye na asore wo ye sofo na ba me de medwuma na meye na eno na sometimes edu baby a se sofo no beba beji tumi no wi obesa ko asori dem akotwa tumi ne mpoa no na omo san ba amosa dem omo na ya menti ase Yankopon ofre dom ni na ose ye mom ni ntwa twabre ni dura enti me de ni sun ode baaye no me hwe makom nkonde no to no nkwa na egobo na konta e de me ibu makonta anfa mane a nyem na me nkasa me fa mano se spirit man no so mane dia o mano o so be mane dia e de me ya e be ya mano na wo de ko nti ginaye na tete no ye nwo e ye wo na sika ni fie no e sa na ye no nti eno na eno bebre ne se epie bebre ne epie ena dodo no so ye nsuo a ye de ye nsa keka ama nsuo na de danda no bola nsuo no omo mete nti ese akorapra wo school ma na nsuo na bo awura ho na nsuo na kwafa no nti ese de nsuo no kra no omo mfa mpanyimfo no ese de nkora nketenkete 13 years 14 years na ahyew so beti ma ko school so ntimi nko school nti obi ono ne tem ba bia won ka ahwe no na akwakofa no na de na ye adwuma na no eno free ye ne nsambone a ye di nsuo na ye di ti hwe so obi timi ko hu se nsuo hu nie na wa bia ko gya ne nan okay nti wo gya ne nan no wa be fa wo ba no wa ohwe no wo mpe wo be fa wo ba ne se wo ko na wo kom wie na se nsuo da ho no obi be gya ne nan wo ne be ye wo ya e ho na wo betia no afano no obekire o sa de kropa poti ofa woni o papa na so wunua bi obegya ne na wo nsu asemesi ho eno nti na ma me be wale wo nti se nya de abo ho dawuro sense ye nwunso nsuo ho ana ye ngyaye na wo nsuo ho ye ntintasuo kura emu nsuo ye mu ye nsa nko nsuo enene nyina ye fa da ase tuntum nko nsuo jesa anka atwe ye woni me bebra ye fa mansuo bi be enne obi ye de ope enti ye kura igusu bompa yes ahonhom ni nyina omo de nkomo fa wiase nipa ni nyina ne nka nsa kira ne ye de enye so we dira sorry dem kra no wokom so for say omo kom e say ebi aye rasta o gina sorry dem twa no ho frede ye kwa ye kom ko ntimi ntwa ye ho sa adwa ho no twa no ho frede na omo gina ebo ye nsem na oba wi abeka je nsem me de na e bone
media ne de magia tum bone a me ne me nyankopon kwantam asem na emo mafutu am de ma wo no opa afa opa agyan okay na ma obi ndadaw sa akomonye hweso ne di akire wo kwana do ho tete na wo de ho siesie maame nyankopon sunsuma wo wiase ayanfa twera nto ho ya akom so ade ne de saba akone de ya twera gu wo na wo ni ma de na wo kan mimi ni ma de so se me ya akomodwuma ma school no man ko bi mi ko school na ye de me kwa wo de bo mi papa mo bekina pemia sa na me jaye enti nkrofo ye keken na minim bi enti na me nka me honko ba bia na na sisi ekra yesua wo fia betime esua na kaka ye bibia tamba bi mato me kosua nana titi ginaye no eni ene de we se titi ginaye no etumi ahye hwa obekọ ebia ebeba nana mo na ase ebia bepa emoa beka se ebia sabambo kwa ne be ya se ebia ufie tumi se ebia ahatumi ne ekosere ufie tumi asana yetumi abo ho ban se tumi ne tumi ahye hwa afetete na bedu sa mpempenso ede ne ma ne basa ebia meka se ekrampo nso na ebusua ne bia dokwaji se tumi ne ba woni ho nchirima anim die nti sa tumi ne show na se sa tete no mkwaje ade ba na bi wo ho a omo de si enkonwa ho okay ene obi wo ho a o se ondo opese fie ni gina nti won fa hyefo ma no nti obi wo mo de hyefo ma na ye kandankantan bi na ye de aya ahyansudue bi asiso ebi wo so mo de hyewo no mo dua bi akube ana frawa bi no mo de asiso na wo ho nti wo no ba na kan se aha mo nko nti mpanyimfo do no bi o mo ho no mo so ne de o mu gusu hu se ade we de wo ma obi wo mba ye na mo de mo so de a mo de di we ma chim ye de empene bi o kwa di de ma no ye afiri no so nti ema se mpanyimfo ne kona enkura ne ntimi ne sum nti obi a ntimi nkire obi a hwe but de hye ho no se ye nwi asase ye udwa asase ne kura gu aspirate na nya awura ni moja anya awura moja na nipa na ya wo mo ne nya awura mo awie eye wo nkwa de na wo ko pa yo sofo ye ho aye opa ye den enfiri mu da masani panana mko se be kan sa tumi na akire aye moja se nipa ba ko na okoye na oba ye ode ba wo ye no sa spirit na form nyina to se ninchirima nti ninchirima de se owiase no esei ta obi ani asase fi sa obi aka je se bitime firi ho abuwa enfiri ho ta nye no kore me kan je se bitime firi ho enfiri ho mi akoma me komu This be we fearful no. Opa almost sending na fan ko sie me. Spread no ho. Ye den obefobi. Ebefo obi. Kanya zanen kan ginaya ye kan nan kan ni obi. Me fie ye fie ginaya o na fa mi o. Di fie ginaya na. Me fie ginaya na wale me. Me be kan ho a ye fie bosom na kam ye te go so na kam no me kan ho nipa be se de be 16 se 18 na kom so ho enti akwa na ba bedru me makora keto ye so ho enti obia so kom giran na ho me ba ye na suma na ye se omo tana so di se gina ye no omo pese ye kokoyi na gina ye no fiti ase no omo ye suma no be ka obi ofie owie no omu kokoye bosom na nkasa de bae ti ginaye ne de omu antu nti obaye no me ka me wie no o ye se ginaye no mu de fi ka no nti se ye pe ho asem ne me nana bi wo wa ampre se ye nko ho ese kokotu no se ho no te o so omo mpre omo nyae mo maka no se mo ampra ye na ma ampa ene me bebre nko ye fie ebu okra nka bia 5 years obi wu enna nneema no mubusu nti no ewu pasa wan ye nipa me yense teme wu eso ye fie okra bia 5 years no obi mu da ana ye fie den sa akora be wu ebi ntibi nsi ana ye nipa so nkaka kontuom ba bia obedu bia na boso no baba be yu efrim onya asem nde opa dress na kaka se baba be yu efrim sia ba se ne mabone be kana obefiri mu akọ ba se ode wo machi jana no kire se ebia ebusuan bi wo ho na ebia ginaye ni wom na omu ndini ni a ene na akola onya 12 years ene akola onya 15 years omu nyini ebia do
wo fefe ba kola wa ya na bia 25 years na okọ eno kire se ginaye bi wo fie ho a ginaye wo fie ka kire o mu nyini akonwa wo fie ka kire o mu ni ginaye no ebi bia wo adekora ejina ye di gina nti adekora edi gina bi wo kra mpo na ade na ye kwadi be se eduam ebi wo kra mpo mu hwie de fra ade ena ye ade bi wo kra kra mu de hye akonwam ena wo fie ho no nti no ne ye nsamankonnwa na wo ho nti se wo ani na ani a obuha maame toto na amane na so ka so onwo a onwo so kono ko dini ni ese re kire se faade ko ma wo fie ginaye na kono mo so munim na wo gitum ne ya amamre bo so ko kire won ebetimi akọ be kwakọ yen pepepe wo nya de kra wo hwe wo ba talk kama ena hu fa shom tum se ginaye no ko anti na ma akom aba da bi nsu no wo dada bo so no wo dada eye bosom no obi ko ye na ono ne fie na bo ena opese ne fie ne yeye ena wo ko ye na o se jiwe kwasha ono fie ne nyina enti bosom no wo dada enti gina na she na ye bosom okay so bitimi ka che se na de ewo me fie ye gina ye de ne ka obi gina ye bosom no pa wo so ntimi nsum ne enti no ye fa hye fom ma no ti hye fom to de ne bi gu fom a wo di bi bibi obeye bia wo di bi ti fom wona hye ni petwom koba de wo pe bia na saka me ka se ginaye de ebia se ebusuan kwaji be hye fie na bibi besi a na ebia ginaye na esi obi so na ebia waka se ebia wa hye nkom se ebia bibi besi se no woko eno ne nkom hye na ne bosom no sa kase na se omu metre so hye se ti se ebia bibi besi no mo ba se bi wo a omu obi wo hom ye ginaye na ebi wo kra ni bosom yensa na aka obi obi wo so ma ye gina bepom ne nka obi ada bibi besi no mo hunu no be ya mamro ofia na echai nti se ne afa na wodi aba enka se da hwi ni wo no akofa no be ye na abada bi ade na ofio se ye no a ade na bodi se ye ono a enye no a be bi kra de ne fina ade na bo ne din o ha no de ehe enti atia ni pa no ha no uhunu abra ye be kire okwan no e be ye pepepe ama okay because obi wo ha na bia gina bi omo de gina ye bia hyefie na bia nchirima na aba ne nyina anim ba akola bi wo mu na se e bia kaka na omo se we dam ena we ye be ena wa mo ha ye ho ye ne fi bebre ka se ye fi gina ye bia no na beka onim titifie no e bia me ka se ye wo yi enye titifie na wote o ma me akosi fie o baabi nti mo kura de mo de mo wa kwantom kura nti mo de mo ma ha gina ye no ofio no hu se maame asemesi na be wo maame we ba ana maame we ba tu kwan so wo pade wo abrochiro wo kwakofa no firi wo de naba nti se wo ko na wo se enye gina ye ana se ye boso ana nye boso na ye dama wo pa na de tie na no kro mi be kan kiro ye boso ma be kan kiro ye wo fie gina ye na wo ma na didie ni nti na boso no bu afu gina ye ne bu afu na wato eso se obe ha wo ba no ana obetete wo de a ni nyina ye be kan ama wo hu de no kro wo okay na yenhwe ade bi wo titi gina ye na na omo de be hye fie no na ye se bi efie no ebia ewuwo ana se yoyo nti na no mukọji gina ye be hye fie ana se na omunim se bibi echire bibi besi ana mpenfo na adwun be ne wo mutim omo de yesa mpenfo adwuna ne wo mutim se enye ne se okọji gina ye na emom de wodi kai a obegi obetena afie wowo a na wawu ena bia ne nwe meka nyense wowo na wawu de wowo na wawu de pe ba bi na de efa ne kwakohwe okoyero meka nyense ba wo na wowo no sika na wo fie no sama fa sika ne bia anye bibia nyina fie a de bia nipa no mbe de ombewu enti saa omko nsuo no so no na nsuo no ka nyense bia pe wo twan pa akukọ pe wei mo sika na wo fie no fa bra na fa mamu nipa na diska no kone ama onipa enti efi bi wo ha akwa nipa nko a sika nim ohu omo so te ho say yes nipa na go fie ho no esu sika pa de ebi no ho obenya bidie na so nya na se de ope no enno mo nya ya nkwaji mu de sika kwaji gina ebe ya besi fie na ye wutwo na ye nya sika wo fie say sika na so ba ya nka wo wa ma wa mekasa so honka ma mekasa nti gina ye ne de ene na de ye gina ye
enenna yedeye omo se ginaye ni ho sesi na ginaye ni ho no omo na eka so obi si fie wi a na aka che sofo eniema kro na bi na sofo no koye no ode ko hihye fie eye ginaye ye ko bompa ye eye ginaye obi ma oto se kamoa ba ko na de se fie a eye ginaye se bonefo si wa se kan betwa wo mu nyina eye ginaye me ma oto kra na me de ya ade ma na me de chefo ma eye ginaye obo fie no ho ba obo nipadua wo mo ye de ono ma ho ban so enti eye ginaye nana tete ginaye no se ebia ye ni youth ni ya be ebia ebetu na mo ye se o ebia mo nana no mo e de ginaye bi be chef ho ebia mfa se ye dom nsi ye dom abuso ye ni sika ye betimia etu ho na mo se ebia ye ko nana no mo eso na ye kwa akosesa no asa de akwa akodi sika ba ana ye nya ahya to woni de oh ade e da ho ni nyina ne se obekọ ko de obekọ nana ese ya ba ye nya sika ese tete no so de sika de sesan ebia ye mo ko ye ne ho na wo ko ne so kwa a de obeka je no se ebia obekira akwankyere ade kura ma wo nya sika ebia fa wo koto ya fa wo tu ya ma de na didi ebia sumni ana se obi ka asema memfa tie de wo ho ne di so ne som se de net na emre bi enu so be ye hia ni da emre bi enu so be ye hia ni da obi enu akwaji ade ba fie be ye hia se hia poso debi eye niema bi ne dia hye ya dwunim ye dia ya dwunim se ye nya ka se gina ye ne diska na akwaji gina ye na ade ba hye ho ne de ne chese ska nya na minya bi debi ye nana ye fie e gina ye so ye wiska na mi esrai ye die kakra ode ba ma ye bi ode amaye ye nso na panko sro obi eska da azu ye fie gina ye na na ye so no na ye meme nso no na me to anka so nsuo kwa achima na wo nso ba ne wo modenu nti na me so nsuo kwa achima nsuo no kwa me kwakwa ye nto nsuo no sum se ya na ahwe to agu ye so kokko me se me atwe a e de ane akom nsuo kokko me ana msie ni mabo me rasta gu fo ma me jimeni na e da na me kokko enso so enya duro ho a obowa ni obi kura na be ka akira wa na obetu amulika akwa nana ebusuya gina ye no aye nana mkwaji be chefie no yetimi ebi omukọ kwaje omutimi bo obidin se bia nipa sumasi ene ba onhwe ye de kwahye wo wie ebi nipa sumasi wu a ne ba ene emra mehwe no ma na duane ndi yetimi ye bibisa na se omude hye ho a omude hye wo se bia obi obia omukọ kwaji gina ye a se wo na wo ba ya wo na ba na be gina ye na eye wo wudin ana wose wo ne wasefu na wo nkwa da nyina wo yemu ma wasefu nyina ana wo ye gina ye ma wo ne se gina ye no ye ne de ma se ne efekosi de na ogusu nsade a ma me na ogu nsana na papa na ogu nsana e de ya de bia wo na obi na ye de ebekọ enti se oni wo no na be kire se esi ye no ye ma ne to ebia ye ma ne adwane we ye ma ne we ni enti saa na ambeye no enti so wono so ni ho a obi foforo na ye de ebeye na se ye di gina ne sefom de a tete na mpanyefo no duru afi bia omko fie kobọ mpa ye twa odwan ewo fie omunim se omo gina ye de ehye enti omo nim fitete ne de ne nnom gu so omo ye okay na wo ya atwema adwane si bibi so on se eduru afia no hia te ka se bia bronya se ebusuan no omo ebi be emfa hunde bi akodu uye de afene so a obeba eye eno na eja na mo hwe so de ye sade na na eno na ewo ma omo se afie no omo de na omo de omo gigi se afene so a mra bi no so metana me kurom se me koye me kobo mpa ye so omo me ho ba ma afene nkometo me ti sa afene akona afene kwa beto na awon obi obesa da na ni asa akonti sa abo no yebetwa no o me ye ntwa nya no wojesum ni di omo so omo ko omo ho no obekọ no ma ye saram sa na omo nenam ho wonje bibia ye de eni nti gina ye ne de se wo ho mugusu nsa no emma se bia obi wo fie ne nko mugusu ya ke na oba ye wo ti ase enka obeka se obaye obere ba omo ka ye se enko fa se bia ba enko fa se bia amade a na ko na ye ka kire wo de a suampa ye ba wo de
nti de oni ma na say ebi e wona na ya wo be wo maame na wo maame so do be wo no ho na nsamanfo de bi ye frɛ me da kokore no me ye adwuma me mfrɛ me nsamanfo ne bosom no do an frɛ mo adwuma ni nwie me nananom a me ni wo mudi na de bia o ma mfa se na o mudi aduro na chi a o mafiri mu ana se die wo die aduro na chi o die no ni aduro na chi o mu ni ho anka me ni ho nti semi ntimi nyi ba ko man ntimi nananom nana me nyama nsan so na me le kyerɛ fo me ye wi me nanam na me di ka frɛ o ma san maka ma frɛ ma bosom se me frɛ me nanam se me ni ahoɔden me ni aso nti omo na wo fom nti omo ma metumi a metimi de aye adwuma na yeye nti me nanam so me frɛ o ma no po wi anwumro de me ye bia na yeye nti so mo se saman ntumi Debi saman ye bia me frɛ o mo chi me so bibi no obetumi a me frɛ me nanaja yakra me nana kosua donko na me nana no ma frɛ na akodro nwumra me hu so ayida me frɛ eno ntimi ese ma owura mfi wo fie ahoɔden fi sɛ wo fie mpanyimfo do obi be ye bi pa obi okra na wo ne sɛ me nana we nyem nana we asanke ya me me maame nyem man we nti de bi kan se efi o mo se me nana kosua donko ye mmade omo ye ma pa me ye de wa ye ho nti san nana yi din ebefiri wa na bi se me nana no wo so wa nti ne nana se wa ni nana kosua donko ana ofa no we se nana kosua donko ana ofa no so ho nti san nana no ni din ne bekwa ana enkoda ayemiye ene tema ane wodo no oja na asase su no na yesusu a ye hu ne ye enso enne omaka ama enne na me de ye mesom enti me de me nana no samanfo de omonkoi omota mechi because you say eno ne abosom no ni twaka samanfo ne abosom ne ni twaye pepepe ene ade ntina ya semfansa amamre bi ne amane bi na ebi krambeko amusie ya but se mudwura mo no de se woko nti eno abaye fi se bia yesie wie dadada ba bia o pade bia na tumi bia ade ntina eno ekoba ye se adwura ye no de se okoba wo dwura wo nti se ye de ato se ho no ye emusieye eye fi nti se me kokora na me kote haba wo hokora ba me ba haba nti se me wo horo ho enso so me pe esieye no so na ade e de aye ade de se tumi ne wo emu no e de ye bibia eyeye nti esieye no me kona me kopa haban ana me kona edua afifi so no me pa spirit na wa asase no no tumi ne wo ahaban no tumi ye bibia eyeye to obi yale tentententen na me gbowura ase ya me de aduro ka mo bra ni osa obasa akọ me de haba na ba na obekwa aba no meka kire bi ntimi fa me hwe okra meka yin se me ma na wotwe ofie na me hwe ansa na wotwe ni duna se ohun ebe ya ansa me sa haba na ye de account because me mentia say so moka say ukọ a we komfo a uba ti se ubedwula ni anti amamo de hokọ de comfort ya mamna say ibibia ye white nti enye se bia o maame ana o papa tin se ehun ya se eni na ekuta wo no ubetimi ehun ade na ase esore so ho ebi obekọ hu na o kan asema kire epie no anhya won so no koka na kofa asema ye de aba enti konfo nkofunase no bo anya asem so ho te bia de obehu no ebia woka ebia nipa sumasi na ekume na bia nipa na oda ho no na spirit ni so gina ne nche o ye de ne kwasie ye odi nanim sa oda ho ni nyina spirit ni so gina ne nche o gina enti ye de ne kwa mkokoduru na mo de ne sha efom wiye a wogina hwe mu se ya sana akwakoda eno ntina se bu ohwa na obi na ekuna
won say omo different to wani pa ko ne ba hwa na samankom ati esi ne so no na ade na bo awura no aha de ne na spirit be fa no na bo awura na wo ka de obi di aye no na ade na wawu e de ko hye fridge ma wie na ye yi ne beto ho no afa de sama no etimi abo awura nipa no mo ka na asam enye ne busuani o eye obi ofra ponten e na o sheri mo eno so otwa ntra na no mbeka chose oboye beye na abo enye beye wa woni pent ni nya saade no ana obi aso kaka ahwe nkyere obi a so nti sa na ese etimesi okay nti mommy se obekwa emusiye na bia obi beba ho se bia omode hye bia from no monte ase nti ye pesa wo fle saman no ne ye ne kasa no eno so wo fle ni bia te se wudwira oh da bia ne de ofre no wia wonwira ofre no wia wonwira se wo beji ne ma wo de be ye ade na ye de ma no na efie samampom na akoye saade ne dia ba se o na meye me bosom mframa adwuma na wo ye no oba esi na ka se obi bia wo ye mfra na ye free ba me ka kyen se bofo every say adwuma na 18 wi out me tan na Japan ma obehunu no wani so no na da no so se besi akeka abomu no in fact otu obi na wo hunu a enya yizi na me say mo de from hunu ma o mo de from nti na fa ya na wo de from bia se woni ya na motu a wa wie ye nyefe so de from a wotu nya beye de from a oh mo wo bebre na obi de from a obi wo ko putan so no asa aye nti se woni tumi a robo ho ban a obo woni so anu anu no ese titinu na empenifo ma o ma bom merewa no ena na ye mo mudedefu adi ntina asesisi ye se do mo dwuma mo asua no eno ye dwuma yesua ho titinu mo sua oh titinu de ye de champon yim se titinu fridge no na bibie no titinu de ye wa haba ye frere champon eno na ne ye de owu ani atwa de agu no so na omo de bi asra no honam na o de na fridge ne de so omo na de ba ye nya sa de a fridge ne kase ne sa haba na American so entina obi a na otwe kora obetimi ada wo boso me kora obetimi ada ho omo hunu bi na omo de ama no anom na omo de bi asra no aye bibia na otwe kora wo da wote ne body nti se de etwe na from bibia nya ne de ne ko ti sa sama na kasa ba sana na yese titinu so na se fridge no omutimi ehunu concrete na omo de omo aba na num de egu ene se nipa no se ye wuko ba bie ba se nipa no ba won didi obedi se obedi se de ye bosi obedi ende se enu na omo de aye ade aye de ede wo mo pane no so nti de ye no sa ni me na ye de a wo hunu eni ma ni na ye haban nti bibia omo sua omo hwe se de sitie ye ko hwe se aboa wowo se bia wowo mienu ko na anasa abo bi ka no owu a ahaba wotimete won se omo ana omo ko forest anasa omo ko anadwo ano ahayo no nti eniema na wo ye mo a aboa nyima wo hwe haba ye wote nti aboa no tete na ohu eno na tete form ne ye bibia eno de ye nsua ye be pa aboa na kuna ba ne na aboa no ko na ma obo no po no waye nka won sakrante wo mure ma obi ho so onyima obetete na hwehwe ne sa hwe haba ya wo wi eno no akote to so onyima wo de ye adura eyeye asema okay ye dunso bi so na awowo mienu ekon wo ho na nipa na epata na mse awo mienu ku wonzo no so se wo be ku omo no pata debi awo ma ba chiri mo kama ne se taxi kala omo ku gidigidi enti ase na enya adwuma nso mienu na ye nsuo enti ase na enya adwuma obibi mu nti ebia na me de adwuma ba bejawo ana nipa wo esese me nku wo esese me mpre ada me so me be pa acho onti ase de besi ntokwa na bebe nti omi no mutime kum na se empata na ama na ba ko time kum ba ko a ba ko bedi nkunim ba ko beti because na me hu wo ma kuma moja ba bi wo bebre wo ho pa wo de aba ni wo ho pa ero na ye esu wo pa nana titi ginaye no eni se ye be ye na edi de na tumi wumpa because titi de ende ye ba ye ena mo nana no fie e wo ho ena mo nana no fie ti se bia me fan se me wo ho
na bia enye fie bia na ebia nananom kwaji bi behye mu a na me ba na bia mba beje wodie anase me ba na ebi wo fie na wo de ne ka me de ho se bia wo ta akire wodi bi ka hono de ayegina ye nam de akwa kwhye fie e ba sa wo de na ho de no ti sen wo sa wo ebi wo fie da ana wo beje bia ye wo fie wo wasi ana wo beje de akọ nti wo susu ate wo hono no ba fie de no de bo wo de no e bo wo ho ban sa onkoi Debi se ni wo firim nti wo susu ate wo ho e bo wo ho ban se wo so be wo nti wo so beje a wo so no ma no sa tumi na wa beje na e bo mo ho ban yo eguso e bo mo ho ban so ye de e ko nti se wo susu wo be wie na so ni ho na wo ma no so anhwe so a na wo ma afa anko be bi efira na wo ka se edu omunya bi se o mo aduane de e se nkra ne de ko ma afa anko a betwe o maso na ye generation me kwa me nana me nim se me ye generation ye to so senyo em say me nana no ma em say omudi kan ba ye na kwaji sa agyan no mo de be hye ho ye ne ba sisi ni ye nim bi o mo kofa no ye so pese ye de ko e ba sa na se bia ye ba ha no mo se ni ye nim nchiri no a wo ye comfort mi gisi wo o nyen so ba je so e se me kiro se bosom be kire bi kra wo gina ye ni fi we say bia de onu kra de gina ne ma no so be ko no onu so kra woni ho nti so hwem no woni ho de a na de nti na wo de gina ye ne ba e ba bo a obeje emo obaka se bo de fifi am masbeshe obaka ye se bo de fifi am masbeshe fi sade ne so ti mo fa na sini dem no won tran baby no so tran baby obu wo so a obeje we say gina ye no enye kwa eska so eska ka ho di diska na ka ho na e de ayesa gina ye no entititin de na eska ankasa enti ukone de se wo de ska no ade pan ma na ko ya omuche miensa na omu de fa aye akọ mansuo no na nsuo na de aye gira na omu de aba na omu de abaye ade na ma na de abehyo nti ebi wo ho ewu kukum ebi wo so so wa potoriam ebi wo ho ewo korem ebi wo ho dasem ebi wo ho ewo yawam ne de aba behyo nti ya ahyenso de fa to so na ohwehwe a wo hu Teba sa na se bia nchirime ye ko hwe na ye hu ayetimi yibidi utimi ye uye ni ye di e be ka che se di edi ne maka che se ye ni ko yi na wudi a obetimi ewu bi se uyi na wudi a wahye fie na se wahye ebi wo kwa de ko hye ebi a wo so bi wo utimi to kokoo na okoji bibi na de akwakọ shem so ho se eye sika obetimi ka se sika me de hye wo yi se me ni wa me ma mbetimi ayi eno do waka ba se wo si wo de agina kokoo no se montiama nchirima me de akoyi kokoo no begu ana wo yi so ebekum okay ya tiase ayafo na chese ebusu agina ye ena ye ne nana etwetwe ho enkomo no ye nana na makofa ba wo ye dan a nana sisi ya na afi ne hu se wo moja no nya kofa ba ho no nya wo se e wo moja no DNA wo ye nde twu mu ne betene ye pa ofrim untumi enyo ho fru nana ye de esi na ye to aso wo ebusu egudie na wo bibia obeka che wa hwefo afa eyi gina ye wo mu fi omuntu ho anamo yo de meka che tie fo na na samadawroma ade bi e wo fie bia no eye ade eye ema obi andada o sa ade wo fie enye anka ya ngo ye wo obi antina otuso obi anya wo bibia nti segira ye obi wo fie a bo modin ase ukọ ebi ne kire wa dinini na somo no wo de wonnim ho hwea na na wadaro me nim ho hwede na meye oso wonnim abra bia me ntodwa na me fanye ma wo anna ko busa ofie panyim ukọ na wo ho na wo so ne onim bebie wo abra wo be kire wo ya wo de ne beboa wo na de ono de onye no wonta ne baby ne ye ka ye se enye nti wo sofo be se kotu ko yesi amesro emfa won sanka kan de obeto ye ne ma no wo sa emrepebo mu se de sitie besi bi afa ede abo na nasa kwanya no wo ho ebi wo fie na wo huhu akwan a wo fre na na number na obekirekire na wo so tumi etu ho na mo se bi na se so de ka homa wa wo de be ka ho ama mpacha sofo no mo afa fie die na mo de ya sore no mo nyai so mo ko ba bia na mo ko hu a
se fie na bi wo ho na mo da nkrofo so mo se mo de de blow wo mo nyaye ana obi wo ba wo se spirit wo no so mayi ama obehu no no waje na o de ye adwuma mo nya no mo obi afa ne tumi afa nya na adwuma why madaroma obi asem bi a kire nzu bia no on frame a mema ne mu nkire mu na be ma mu ensure me akra mo enani je srokwaba nananom som na afei no eniema wate wahu na opesa wo ne ye che no eba ahemfo nsam efiensensam afei so yesetiti obi ka titi obi kire emudo empenifo betimi etie ubetimi afre line no yebetimi aba onchen ne aba beginchire mu yebetwa pimpenifo ahemfo achiamefo ye na omu bedidi enkomo afei so se wo krokituam na se wo hu ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo ukrom tetesom eno ena ewo ho yebetwe apri ye na nanom akonfo abosom na ankasa ne no mo adi hu komo ubetimi afre yebeba ne no aba bedi hu komo